Yɛwɔ capital Yɛwɔ mmienu. Capital mmienu. Baako na ɛwɔ kuro baako so. Baako na akyiri ba. Yes, baako The na akyiri ba. Region and the municipal. Eti adeɛ bi a ɛwɔ this region biara mu no, yɛase anaasɛ ɛwɔ kuroma biara no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ standard. Standard, ɛho te. Ɛwɔ sɛ ɛho te compared to other areas. Minim sɛ yɛwɔ court ɛwɔ Akɔntɔmra, yɛwɔ court wɔ some areas. Yeah, but aha deɛ ɔsɛ Baasa wɔn ha no ba elevation ɛwɔ so ba mu. Yes, ɛwɔ so ho ha no standard sɛ mɛ ne wɔyɛ adwen, mɛ ne wɔyɛ adwen. Baasa yɛ gya ne Wɔte saa court sɛ dan mu ma court dan ho ayɛ fi sɛyi na mo tim. Eti ha deɛ ayɛ fi, regional capital deɛ ayɛ fi basa yi. Wokɔ Akɔntɔmra basa, Akɔntɔmra deɛ basa, wobɛtumi aka. Dabi, ɛne sɛ Mi yɛ kyerɛ Wontumi sɛ nka. Yɛnka. Regional capital deɛ mpɔni na ɛyi nketenkete nti ɔmo nye ne yie. Ɛnyɛ court no nko a, all the government institutions a hanom ɛyɛ regional capital. Wɔn mo mpɛnti pɛnti ho. Na ɛnyɛ Ɛma ne fɛ. nyɛ fɛ. Abekɔ forestry fo office na mi twam na mi sɛ, "What? Ah, forestry fo office nyɛ na wɔ Ken Roses ho hɔ nom no ana nyɛ no a?" Down. Na nea he na ah no yɛ sɛ was it the something something commission, ɛnyɛ forestry. Ne de ɔmo ato. ECG foɔ ne side hɔ no. Easy for inside. Sɛ ɛfɛ ana? Ɛfɛ. Yes, bɛyɛ no ɔmo painti because last year me baa no, me kɔfa me ne the late Nat Bongo kɔfa. Na ayɛ sɛ nwura mu. Na ayɛ style, but ɔmo painti, ɔmo ayɛ no kama. Ɛhɔ ayɛ kama, paa, ɛfɛ. fɛfɛ. Yes. Saa na yɛhwehwɛ. Ɛfɛ paa. Ɛwɔ South Africa hɔ no. Agric Yeah, agric office nso nyɛ me fɛ. Agric office ɛnna sɛ ɛno nso wɔn si yɛ time ebesi wɔ, wɔn nso wɔn painti dɛ. Ɛno nso nyɛ fɛ koraa. Ɛno nso ɛm sɛ ɔno nso yɛ mekae. Ɛno nso nyɛ fɛ. Na yɛ wɔnam nwura no mu saa na wakɔ sikafo ama ntɛm. South Africa wɔnam Ɔmo South. nyɛ ne nyinaa yie. Ha yɛ regional capital ti ɔmo ba, ɔmo ma no ɛnreflect. Anɔpɛ yi nti yɛde aseda ɛma ɛyɛ nurse the foɔ no. ɔmo Ɔpanin na principal no. Yes, wayɛ Yeah, adeɛ. wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Eti ɛgya Mike, yɛde yɛbɔ waba so, yɛnimu. But yɛbɔ waba so. And even as to how he got my number koraa no, me nkɔ nkɔbisa sɛ wonya me number wa, because ɛne yɛ nsɛntwerɛni. Me so mebisa nkurɔfo, wogye obi number, wofrɛ no sɛ wonya me number ɔtie deɛ. Yeah, but meda no ase. Ba ɔsɛ mi Ɔde kɔ na ɔsɛ mi di ayɛ. ma ni yɛ de. Oh yeah, wobɛtumi akɔ akɔhwɛ ɔkyena woba Monday ɛhyia ne yɛka ho asɛm. Mi kɔ akɔhwɛ paint ni colour ne kora no. Oh, paint, wɔn ama no is it green or something? Wow. Yeah, ɛfɛ. Ɛyɛ adeɛ. Eti court dan no kora, nke court no nso mu kɔ mpa ɔmo paint the colour na ɛwɔ ho no. Ɛhɛn, na nka ɛnyɛ fɛ. Cream na na No nka problem. Nka nyinaa. Ɔmo deɛ ma ɔmo nsesa colour no, ɔmo paint ne cream na Asɛm ɛwɔ bi ho ɛni. saa. Ah, adɛn? Ah. Adeɛ fɛ wɔ hɔ no ma yehu a yehu ana. Prof adefɛ bɛ mi nya mo ɛnfa ne yɛtwa fa. Na agya games go so ɛkɔ so. Nti yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra. Mate. Sɛ wonim Leo Messi? Yes. Ya, ɛno a ɔyɛ nkonnwa kakra still na ɔmpa aba ɔmbrɛ. Ɔmo bɔ bi. Yɛ ɔmo bɔ bi ɔmo Inter bɔ FIFA Miami. Club wɛka ya, Inter Miami. Oh, okay. Ɛno a 1-1 na free kick bɛtɔ hɔ no was ah makata mo Barcelona panyan na atena akasa. Na ɔmo de FC bi. Porto from Portugal, ɔmo bɔ ɔmo two goals, nti yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Ɛnɛ Chelsea nso wɔ game. Maame ngye mu na wɔde baabi a wɔde nam de ahɔ ɛtoro kɔ wɔ anim. Manchester fɔ ɔmo antimi anqualify. Yɛnkɔ, wo de yɛnkɔ, yɛnkɔ. Ama Mr. Kai din. Abusua do after yɛ ni problem yɛ yɛ ni yɛ ni problem yɛ ni problem yɛ ni. Eti maame ngye mo na yɛnkɔ yɛ nim. Okay. Abusuafoɔ, ɛnɛ yɛtena se yɛkɔ na yɛde akodie mu nsɛm no ɛnso ati.